Wɔtamɛlɔn wɔde DDT adua bɛtumi ama mmofra anya kokoram. Nyansahunufoɔ a wɔwɔ Kwame Nkrumah Suapɔn a wɔwɔ Kumasi abɔ kɔkɔ sɛ mmofra a wɔdi wɔtamɛlɔn paa no bɛtumi anya kokoram yareɛ. Nhwehwɛmu a wɔayɛ a wɔde aba abɔntene ne sɛ sɛ wokɔ Mampong a ɛwɔ Asante Mantam mu a DDT awuduro wɔ wɔtamɛlɔn wɔtɔn wɔ dwa so wɔ no mu. The enti ɛte saa ne sɛ akuafoɔ no de DDT petepete wɔ nnubaeɛ no so. Ɛwom sɛ wɔabɔ kɔkɔ wɔ suban bɔne ho deɛ, nanso akuafoɔ binom abubu nnua agu wɔn asom. Ɔbenfoɔ Nathaniel Owusu Boadi na dwa ne di nkitaho wɔ deɛ ɛkɔ soɔ no ho. Ɔda no adi sɛ ɛsiane sɛ mmofra na wɔtaa di nnuaba paa enti wɔbɛtumi anya kokoram. Ɔkaa sɛ yɛyɛ kwadu, aborɔbɛ ne wɔtamɛlɔn ho nhwehwɛmu, nanso yɛbɛhunuu sɛ mpanimfoɔ di saa wɔtamɛlɔn yi bi a ɛntumi nya wɔn so nkɛntɛnsoɔ ahe biara. Ɛwɛhosɛm ne sɛ nkwadaa di saa wɔtamɛlɔn yi bi a ɛtumi nya wɔn so nkɛntɛnsoɔ bɔne.